Enti yewu eda bia ye de onyame no din na to. Enti se yewu oba o, yewu bema o, yewu ama eda no nyame. Enu nti ne yewu wa na ye de wato saa nyame no din no. Enti omo yewu won kwasi eda nyina, ema ne mema nyina se kwasi eda nyame no tu ni nan a omo nyina ko bi omo na di ne tire. Kwasi eda nyame no e friend ayisia ana na chese yewu wa wo ye bema wo ye kwasi as kwa ayisi ani ye kwa ayisi na yi no nti ano abeda ne na ye kwa ayisi enti wo ye oba nso so a na ye akwasiwa na kwasiwa no nada na akwasua no adwo no ono na oma ye kwadwo na adwoa wa no e kire se ai ye de ko English ma say darling wow. Child and a small child darling ufi ha na oba be no na e de na no kire se off or na belonging to enti sa belonging to no na de so binna da say da no the day belonging to be sa so na abenawa na ya abena enti din na nkasa ye abenawa sa na tie said ye wo akwasiwa sa na no abeda na akosua no na abenawa nso abeda abena ufi hoko ukuada na omunyame no ye frɛ no awuku said ye na ye wo awuku ada bia ye wo awuku de ni awuku de na sense sign da bi ye frɛ no awuku no nti na fashion da no ye awuku de no say ade ye festival and sa fashion ba ma no ayawo no sa da no ye be frɛ no kwa awuku ani ni kwa aku no next din no kwa awuku na aye kwa aku enti kwa awuku no abeda no kwa aku di a oba no be ai awukuwa na aye akua anyame no nyina ka bomu a enye ade aprepire bi ade omumu o prepare bi ani omu ya ade nyema nyina bom enti wo hwe Genesis chapter 1 no a let us create man like ourselves mumayen we are the pride of Africa. We give you all that you need. PAG TV Abena mwadusia mama running ya kika ho elfutu samni ya nijidia ya bema na mama niso. We are the pride of Africa. We give you all that you need. PAG TV Abena mwadusia mama running ya kika ho elfutu samni ya nijidia ya bema na mama niso. Promoting African culture and legacies, promoting creativity and excellence. We are one people with one voice. amade shede mo nyina sema mo nyina kwa baba dwumadi sonko a ya hyehyɛ ne de sua ade afa ya mamre ya mane ya history ene ya culture traditions adoma komasem abakosem ya japadesem adesua de efa edin ahodo a ye giso se ema fam na mema fam se ye wo obi dwoada kwadwo anase adwoa ye wo kwabena benada ye wo kwaku anase akua ye wo ja anase yaw ye wo kofi anase afia ye wo ama anase kwame kwasi ene akosua ne nyina no edin a ye gisu ye wo adesua de sonko a ne nyina ewo edin ya chi adoma komasem abakosem japadesem ne nyina ho ne ye ne yesi nkonya ye ne osepetitreku kwame osei esi nkonya ne yesua ade ede afa akan din ho ne twaka ewo Egypt anase tete Egypt no twaka ewo saa wo mu din no ene yensu ye din no twaka ewo mu bedin de adusi poku ye betwa ho ye ba ye befi enkomo no ase obetimi follow ye all social media handles
PAG TV GH or Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, and name the Keke Kahunina, Nina PAG TV GH. The betray who see my bad, the film Komoro. Ora Kwame or say Emwakwaba. Yeah, bro. And then Nkomotri, no, ye share tracker, a da akamfo, din ahodoa, a ye and na, a din, in say, Debia so, a war, Ninyame, a Debia wo Ninyame. And until fire come near tracker, a da akamfo, ye din, dear the two man, memma, and ne tete Egypt, Asian Egypt, no. Ehun sem kakra na wadauma Yo medasi pi ane asebisa ebema ahwetiefo nso so nimde kakra akamfo no ye nipa bi a ye danso owiase nyina dintra meka saa ne se ebe din be nwanwa so obehunu oman foforo akamfo achi a womo enanson a eye na watch Bronisi 7 days a week. Na sa nanso no. Ede bia di wo onyame bi. So ebia na omo wo nanso de ti se de ayi sabe gbefo anase frafrafo ona omnyina wo nanso. Nanso so nanso no din no. Akamfo nko de edi baku bia ewo onyame bia ofri ancient Egypt anase tete Egypt asase so edi ufa no se kwasiada ne nyame no ne dinde ayisi ufa no se Adwoa ne nyame no dinde Adwo ufa no Abena Nyame no dindi be ufa okuada nyame a ohweso no ne dindi awoku ufa yawada nyame a ohweso no ne dindi yawe ana yawo se de e kan yawo fi se no asesa beda ne o de en kan yawe bi o nti kai dina de na afiti yawe ena aba yawo enti ufa ne se efiada ni nyame a ohweso no de dinde afi mfandifo no se bosumafi ena ufa no memenda nyame a ohweso no efre no amen anase amu de ntra sa nyame no ewo dini mienu ni se wo hwe yawo nso so a ono nso ni dini ba kon de yawo na ba kon nso de yawo na memeda no dini ba kon de amen na ba kon nso de amu amen no ya na etachro no amen amen na amu no nso so amon ebezu kura achiro no amun efiri se enyigiye owo no utim di achiro utim di o nso chiro na kwasiada ne nyame no ono de na efre no ayisi na ayisi no na omo chemu mienu na ombenya ayi ene asi enti ohu se edin bi ti se ayi kwei ena ofa ayi kwei no a ese kwa kwei no ye kwa ayi ena abeda ne kwei no na mom yemfiti ase emfa enda no maako ne yenhwe edina ewomu ewia ne yaba kwa de nti akwa so etoto abi nso so ana edi bi nso kan kwa no kra de be ka ho asem kra ansa na de ni na betoto aso se kwa no kire se enipa a omudi wo sa nyame no a eda no wo no enti se ye wo oba o ye wo be ma o ye wo ama eda no nyame enu ti ne wo wa na ede wato
saa nyame no din no na se ye wo ma onipa a odi uma ayi ana ayisi na se people of that particular god no yes na I say servants of kwano won say kwano na enemre wo mo adi ohina chiri refre no kwawa ahenkwawa eno ahenkwaa na so mo edi saa hene na chiri ndi wo mo ya wo kwasi ade nyina ema ne mema nyina se oyi onyame no a kwasi ade nyame no tu ni nan a wo mo nyina ka obi wo mo na di ne chiri yes they written and the people of that god saa ne tie nti ye wo eda bia ya de onyame no din na to kwasi ade nyame no ye frɛ no ayisia ana ne chese ye wo a wo ye be ma wo ye kwasi as kwa ayisi nti sɛ edini kwesi so atipe kwesi ani ye kwa ayisi na yi no nti ano abeda ne na ye kwesi nti wo yo ba nso so a na ye akwasiwa na akwasiwa no nada na akwasua no nti akwasuafo ani akwasifo wo mu nyina di wo onyame a ye frɛ no ayisi no nti na kwasi kwa akosua ayi ufa kwasi no a na me ka se o mo chemu mienu enya ayi ene asi bible mu no ayi no ya spell no i o bible no mu Genesis ene Exodus na i no abrofo bi agi se eye ai enti omo kan eye ayi say ai no eye abrofo asem eye English word na o akokan say eye ayi and ayi no na sisi ya ye spell no aye na bom woko Ivory Coast ha dia omo so eda so spell no na mom no the dot me no the sisu just I said naive the word English word naive and the ayi no eno no enti kwayi wo de kwa no a eye enipa no e kan ayi no ho a na ayi no so ye nyane hene we say eye ayisi ene a chemienu ene ayi ene asi enti ayi kwayi no ena abeda ne kwai won kan aka say mo ani ayi Ghana ayi akampo kra bi kra spell ke o e ohuru pe ma hu bi sada ayi kwai no e kwa ayi na abeda ne kwai ena kwasi ada ena kwa asi no eno so ewo na asa benya akosua afiri mu na wo de free sa kwasi no ne akosua no so eba adwoada nyame no ne afre no ajo eno ye din ana ye de ma onyame a ofia adwoada so Egypt enye Ghana asem ne ye David enye Ghana asem a wo kan ajo ene ayi ni ade no bi ka say we dey say Ghana ha ya na ye wo say dindin na Egypt dey tete Egypt dey say din dey we dey say twi kasa twi kasa na enchechira na ye pese e de emana ehunu twakadi a ewo enimre akanfo ene titi Egypt fo ntemo there's a brony because the relationship between the Akan people of today and the ancient Egyptians and I say Egypt. Exactly. If you say mature sang me ya edina horo a titi Egypt na omo eyusu no and say omo de to nkwara din no. Ensisan edmana ediaba akamba mu hayi bisinde no. Nti ebeba book no. Nti say adwoada de no na ye ka ho asem. Adwo no. Ayi ono na ma yen kwadwo kwa no ya chichirim dada se enkrofo a edima sa ayi onyame no ono oni adwo ni nkrofo kwadwo ena adwo wa
Nese Akwasi wa na yenya o Sunday Akosua na Adwo so wa na be Adwoa nese asante kra ye be ma no ye wo asante wa na che ne ba sana tie wa no e kire se ai ye di ko English ma se darling wow. Child and a small child darling adibia that's right awa too za eduti na dibi kitwa bia kitiwa dia dia ni enti ufa Kwadwo no afa Adwoa ufi ho a na oba be no se twim sisi anka be spell be na Greek for no ya nom the s atoato abibia so nti ubehwe Bible mu na say titi books no mu no matro BES ti Yesu kra no ma ye no Jesus o Greek dia o didi bia ma no a o de s beso so wow nti beno ena edi na no chese of or na belonging to Ekona for belonging to ekwanti asona aso ni crofo eduana enti nano belonging to and the search the people of enti sa belonging to no this so binna da say da the day belonging to be na say binna for modern ye omuda binna da enti sa binna da no be no na omayen bia asibe asino firi kwasi adam asi onse ayisi no ye kan se ya kem asini ayi enti asino o de be kan be ho a na no ene no enko ni se no dane no eno na friend vowel harmonization e wo twimu ye language no ye vowel harmonization vowel harmony Abena de nyame enti Kwabena onipa odiwo nyame Abena de nyame no saa so na Abenawa na ya Abena enti din na nkasa ye Abenawa saa na tie se de wo Akwasi wa saa na no abeda na Akosua no na Abenawa so abeda Abena enti ma ye wo saa da no eni mema ye wo saa da no nyina munyame ni be no saa na kan Egypt no mo se be no ono na obo nkwala ho ban wow ono susu na se oba akowo a ohwe ma na wono ye boko na ayi ufiri hoko ukuada na omunyame no ye frɛ no awuku se de na ye wo awuku ada bia ye wo awuku de ni awuku de na se sign da bi ye frɛ no awuku no nti ena na fashe da no ye awuku de no se ade ye festival na sa fashe sa awuku de ndi babu bu behu se bi a amisha dai El Shaddai ayi onyame a ye hye no fa ye man afashe on El Shaddai Israel for no omo free Ur of Chaldea omo na free Abraham free titi Iran na omo kan God omo kan El Kankan enti ebia Emmanuel ni ye netie God with us Samuel from the hands of El. Wow. So my friend was Samuel. If you say me nyano free El in some. And you free your friend say ukuada no a. That's right. E be ma no ayawo no sa da no. E be friend no kwa awuku. Ani ni kwa aku no. Oh, next day no eye kwa awuku. E na aye kwa aku. Enti kwa awuku no abedan kwa aku dia oba no be awukua na ya akua clear wow enti awuku wano nzimafo kra de so mo da so kan awukua efi ho a na ye ko
yawada nyame no na ono nko a edini mienu a amanfo ono nko a wo miensa wow edi fiti ase no meka yaw eni yawe sisi abede ne yawo ka no ho asem na ne dini ba ko nso ne ya enti o hwe Israel for asem om kan hallelujah it is a praise ya ye people praise God munyi ya aye praise ya enti ya no ya nyame praise ya praise nyame ya no ye ni din the word nyame yawo eni yawo na ya ni nyina ye za onyame no ni din ya wada nyame no na ona ye fra no ya enti za ya no na ewo edin apia akampo din apia ya ye eye api no na titi River Nile sisi ya fra River Nile ni din ankasa ni api enti eno na mai apia ejese ye de eyi na anu din abeka Yehowa din ho na anu din no so na mai bi ze pia anim enti pia no apia anim no na a no afi ho bi ze eyi pia anim no nko aye eyi enije ahoro 9 enti yimpa ba kum sa be kan ho bi enti pia anim no ye apia anim enti sana etie eyi titi Egypt ensio yesidi e friend Nile ubehu ni din wo Genesis chapter 2 verse 11 Pishon sana mo friend no na eyi ufri ya no a meka se esa friend yawo eyi na chese oba afi fiada na yanse beba fiada no so yengu so nkai ahefo tiefo se uguso a wo hwe history culture and traditions for PAG TV the pride of Africa PAG ne PAG and PAG the giant the Pan-African giant na ensema ye guso de hu komo ne nyina ya de sua de asonko a efa edin ahodo a ye wo adoma komasem abakosem ajapadesem adesua ahodo a ewo edin ahodo a ye jeso wo akamam ni twakan wo ancient Egypt and ancient Egypt den tia no me say yen hwe bibi kakran sa ne akọ efia da for de no so asa na de dwumade no aba na wie ye no yaka say yaka yawo yaka adwo ema ye hu say ne bema de kwa adwo ne ba de adwoa na ya no ene yawo no de he ne ye de ma oba na de he ne ye de ma bema wo ye oba na wo yawo no ne da ye fra o yawa ana krofo se ayawa sa yawa no na ba ye yawa krofo bi da so to yawa jese wo ye oba a wo ye yaba ba yawa na yawa no abeda ne ya kan afro so nti yawa no na abeda ne ya no na ayi epiho a ne bema no so ne yawo no ene ayi edini ba kon eka yawo no ho na sisi a ifi yadu fiada so fiada no ena fantifo fra no bosumafi in fact Abraham wo University of Cape Coast na vice chancellor friend Kwame Bosumafi Dixon na ebe onwa se Bosumafi Dixon no ni papa ye Methodist sofo na bize edini asem bosom no na akamfo bibre nima de kro na se bosom no enye fetish enye bo kra na wo ya nka bo ze aboso no bibre yezuo enye bo a yeso enye fetish a friend say ben be a friend ratri no wa share that chiro no book Ashanti say mun kan hu say
say akanfo ka bosom a enye fetish enya dia eye bonsam eno ye ofre no suman na eye god ankasa. Wow. There's a ratchet, yeah, the ratchet pack to me. What's your book, your friend Asante? Watch Musa. And the Bosmafi Dixon, sorry, Bosmafino, or no, a fiada bosom, and I said, Yammy. Or no, said, Bear my fiada, a do to Nefron, Kwafi. Na Kwafi, no, not Daddy Kofi. There's a Kwafi, na Daddy Kofi. Ena oba nso so afiwa na ya afia te din na kasa de afiwa ma chisa da chiro sa aguman se be ya obi a obe who say se say akanfo din a eye enna ahoro din enye kwa obi a wo both social and spiritual aspects and anthropological and historical. Enti afinu unze obi oba ye wonu hwiada etimi hwere no abrafi aba ba no ye child na ra no ye god kan no Egypt omo kan god om tim kan ra enti abarafi je se afi a o ye nyame ba enti Kofi ono ni ba no na Afia enti eufi Afia na oba meminda ne twa na no nyina to a na wotwe nanso a ede na wotwe no enti wo behwe ewiase ba bia se omo ewo nanso anase de enuru sa bi ho omo de enuru sa se bia se be ibofo ya owo Nigeria yi omo hu na no ye enenan Nigeria Igbo ya omo na maku se eye na 1 week no omo calculate ebro 24 hours ana say omo ye no a year 4 times 7 na ye 28 na say ya besisu ano 28 enti miminda no ono ni nyame no na friend amen na amen no ono nso so ni din ba ko ho ne amo na amen no spell no amen ana amen na oba de no nso so ye ama ndi amen ni amo no na yebo amen no mbra ne se ra na ra no na titi no Egypt no eye asemu a omde fre nyame anase omde fre awia awia no nso so ne awia na yehunu no eye wi ana wia na ne power wo mu no na yera then also spiritual and physical side sa pepepe o ye be ma udi amen achi ana udi wo amen na oba no nso so ye ama okay eti oguso a wo hwe ye dwumade ya today history culture and tradition ye adoma komasem abakosem ajapadesem adesua hodo a efa ye man mu ene de hwe no ye akamfo dinya hodo ne twaka ewo tete Egypt ancient Egypt eho na yesi nkonya na ye de ko na wie ye kura no na se ye wo safo yi ya ye bubo yi no se nka omumra meye den omumesum sa nyame na ye wo ne ma ye no ana omunye den. Very good. Oh say nyame no nyina ka bomu a enye ade aprepire bi ade omumu o prepare bi ani omumu omunya ade nyema nyina bomu enti wo hwe Genesis chapter 1 no a go say let us create man like ourselves in our own image. Mumayen enye andi wangasa me boni David. Se omo yes enso. Na no yenso. Na obehu se nya obo nipa no a oye amen obo oye adwuma ewo kwasi ada no aye ayisi ni da no oye adwuma na adwu da no oye adwuma
ɛna bɛ da no ɔyɛ adwuma ɛna awuku da no ɔyɛ adwuma ɛna afi da no yawɔ da no ɔyɛ adwuma ɛna afi da no ɔyɛ adwuma ansa na ɔno ara ne da na yɛ ame no ɔyɛ no kronkron no sɛ yɛn nyinaa yɛn rest enti Sabbath na ɛyɛ Saturday no ɛnyɛ nipa nko ara abɔdeɛ no nyinaa nnua ɛne mmoa nyinaa ɛsɛ sɛ ɔmo rest Saturday ɛsɛ sɛ yɛhwɛ ne di so papa na sɛ memenda no ɔno ne the supreme ana fi sɛ den ti na ɔno ne da ne mu ɔno ne supreme anyame no nyinaa ɔno ne supreme na ɛnyɛ Yahweh no Yahweh no deɛ baeɛ ne sɛ Israelfoɔ kɔtena Egypt no ɛno na ɔmo sɔre no ɛno nti wohwɛ Exodus chapter 9 a ɔse monkɔ ka nkyerɛ Pharaoh no sɛ Hebrewfoɔ no nyame se ɔmo ma Hebrewfoɔ no nkɔ na ɔmo nkɔ sɔre no srɛ so let my people go. Yes, that is Exodus chapter 9 verse 1 nana ɛsɛ mo ɛsɛ obi san sɛ na Hebrewfoɔ no nkɔ nyame se na saa brɛ na Egyptfoɔ no na ɔmo nyame ne so na denti a mebusa sɛ memenda no ɔno ne supreme no denti a mebusa sɛ ne sɛ menim sɛ emre bi duru ya Moses onya ne ntiye sɛ ɔbɔ anɔkye ne chidifo no so ɔmo bɔ mpaye a ɔmo nye so amen if you say ɔmo sealing mpaye no with in the name of amen if you say Egypt not in the name of Yahweh David Egypt man nyina sana na ɔmo ɛbɔ mpaye ɔmo gye so enti ɔkɔ no ntim sisa no enti na nti enani ne ya Yesu kra ye bɔ mpaye a sɛ woyɛ nkramuni nkramufo nyina Yesu amen no so sɛ firi Israel ne kɔ hɔ Israel for no de Egypt amambre ɛna kɔtena Israel ɛna ɔmo di firi Israel no peteyɛ enti amen no a yɛwɔ Bible mu anasɛ amanfo de gye so no ɔmo mpae bɔ so ɛno na ɛwɔ akan kasɛm Kwame amen na sɛ akanfo so agidi sɛ memene da nyame no ani the supreme nti ɔmo sɛ ɔno ne otwe di ampɔn Kwame that's right ɔmo anka sɛ otwe di ampɔn bi a ayisi ana abe ana adwo ana Yahweh ɔno ne Kwame that's the creator God is amen nti he rested on his day and asked all the gods to rest on that day. Wow. And all creation to rest on that day. Google the creator God. Amen nebeba. Wadam ma yede ko awie kra no. De behwe ni se obi hu ni se ya dwo ye sa din bi ye wo pepera ye wo semni ade no. E kama se ya abosomsem na ya abosomsem mo hu ni se ye fetish. Nti me kofa bi a mame nja nkofa nhira ne adom ene Michael ne sa ade no afutuo ben na wadarama ode be ma ahwefo atiefo efa edin a ye kofa ene adwen bi etai yeti anase wo ya adwen achi se eya abosomsem ka ho asem kakra wadarama eche yo ade a nananom de baaye no ene anyame no din nana nyame bia nso ye bosom no ye ebo se twi mu no se ye de adeyesem eka edin hu a na ye sa de ebeye edina esesa se wo behwe a bia nom nsuo na beye nsunom do afuo na beye afuo do sumbo na beye bosom ndi bosom no ye ade a esombo ena enya ade ye abonsam ne oma se bosom nti a na ade na nye kura na enya ade a enye ye ade a esombo pa mai ene bosom nti na obetumi haze owura we de ne yere aye ne bosom o ndi precious thing nti sa na etie na nti wo onyame bia no onyame no ye bosom ma ayade so nti ubehwe a abrofo no baaye no wo mo ede ye ayi yensem bi e na wo mo ede negative connotation ede mama enema enye ede fra
for san adin no se be ya omo Kristo sum no be gina titru enkwara no a omo ekoschool mutrim nti omo timi ka se konfa no che fetish priest abro ye priest oye priest oye African priest oni ye priest na obehwe kura ye ene de amen no ma wo amen ye edin besinde na se amen ena na oye nyame wo Egypt dia na so obisa ho se sabre na yawe we yawe no so wo Egypt na so onye kese se amen no in fact amen nko a uko Egypt sesia na sorry dan omsima no na nem 200 acres. Wow. Ebe say the ofri Kumasi post office eko dwiso. So eko edwiso yasa ntoa statue no ho. Enti sa amen no ye ade bone dia. And they say na yawo nso ye ade bone. E say amen no ene yawo no nyina ye abosom omo ye anyame a omo ye abosom ma enna no enna nso no a ede ye ayi no na wotwe no nti omo nyina ye anyame na omo sa ye abosom enye ade bone bi nti na fa afutu ntato ne fa enadwuma yo nti afutu a me de be ma ahwetie fo ni se yen adin ahoro a nananom de tutu a yenso ya beso mu no enye edin hunu bi na ayedina anyame na ne kuta sa adin no si ebehwe a obia eda ye wo no ebe sisi ya ewiase nyina obia soro se mi di mi birthday ubehunu ese ye wo no memenda na birthday no akosi kwasiara na adintra ebise odi date no na ehwe birthday no neso mu di o birthday enye birthday so udi birthday dia na ayi di sentia ese odi birthday ni se unyame no a ye wo ni da no ono and bronze you are rededicating yourself to your God. Wow. Nti ubiare ho na wafata unyame no enye se mi wo ye wada na me nyame ye wo mimi da na obedi akwasi obi so da na obedi mimi birthday ozu ya wo mimi da na birthday so akwasi mimi da na so obi ma akude efri titi besi ne ukuda da afahye eye Wednesday nesi enkosi Monday dabi empty masada akwasi yawada dabi eso abrofo de omode bre ye ne omo import bra ye ne de ende etimi si ba bia etimi kosi memenda ye wo no benada na si kwasi ada now they will Christmas bra Afia Christmas besi Thursday last year Christmas is Monday and enye day ye celebrate your birthday enye days enye day enti mama ye ni yen kane no na mo se ye dware ye kra enti wo kra no ye nyame a odi wo ma no ono ni da na enti me ye frem Kwame enti me kra Kwame me ngaza me kra Kwadwo anasa me dware me kra na Kwadwo no ndafu dabi enti uye Adwoa da dware okra Kwadwo ewo Adwoa uye Benada dware okra Kwabena ewo Benada ebesi de ya calculate okra da dware okra Kwaku ewo okra da se ebi obi ahwe adwumade opeso otu nanamon fa ho na ne birthday ti no jaidi na fa obedi ne birthday ebesi de na nipa no atu sa namon o se watie sa asuma ye kan dia se otu hu se eyi janse wo mu an se kane no se na me di mi birthday na nye birthday na na friend birthday keke if you na kro de obedi birthday ebesi no de bi e wo 17 June nti 17 June ni bebe ho no se odi date ni na hwe se wo kan se e bi a bosome enan bro nyaki bosome nan no Benada etwa to ene e wo me nti ebire bia ebire etwa to e wo bosome nan no mu no se odi udware okra nti won fa date no dabi won fa date no odi date no a obe de hwe se ayi this year say lipia
And you be say February 29 days. And you say 29th. Now the date in Adibidia. This is 4 years later. And 29, so that day you will be. And this is on better than what your birthday. Who did date in there? This is 4 years, 4 years. A sumbo. Nyame de ne kor eno ne correcting e produce eno ne ampa eno na ye nye ni ade ya be sisu aha ne de dwumade ni na besi ena dwumade ahodo a ye de bre wo fa akan man ye din ahodo a ye de eto akan ma ene nkitahudi a wo tete Egypt ancient Egypt ni na hunkonya ene na yesi ne o sepetitri Kwame osei ade ehunkomo me den de adosi poku ye besa share biem enu nti follow your all social media handles PAG TV GH PAG ni PAG na G PAG TV GH PAG TV GH or social media ye Facebook, YouTube, Instagram, Twitter ene de keka hunina so won se be se bi so na person ne ye edi hunkomo so a betimi WhatsApp and say normal call 0545 040001 0545 040001 and na Facebook yi so a osepetiti Kwame say atro no nwoma wetima kunche ni so pe bi so atwa obakoma say adum nsu ase ahimfie opposite and say eni nsu ase ahimfie ne de hwa ni mu duru han so a doso probi a wo pa to de akoma wabu odofu bi owo kuro bi so owo sehwi eye bibi ni ne patam owo nsuta ne patam owo abrochire owo esirim owo decoman ehefa ba bi a rara ba bi a upebi na nso atimi asua bi a eno so ofre ya na so ba adum so ase ahemfie no hwe anima aha abronsan mampo hima abronsan no so aha ane ewo a ubenya ne dodo mu enso atimi ato ede akwa konchechi obusua nso aha na ede dwumade nyina besi edamasi medine dasebre Dr. Amankuradi awuo a tosmienu bena me brekum mine obia mu de na onhwe PAG TV no hu abakosem a ewo Ghana. We are the pride of Africa. Nana Afrakuma sewa kusi oboadum. Nana agogo man hima. Pese usu amamre ni amanie. Ene nyoma efa Ghana ni Africa as a whole. Bia fa ni TV ento PAG TV. No onhwe. Na wo hwe a ubeti amamre ene amanie ase. Titru yan ya yenim amamre ene amamre nso. Ebesua every PAG TV. Melamase. Yeah. We are the pride of Africa. Nyama mo bobi fi se hie man. Me na na frem po man so bebio. Bonde se hie pa bo ase hene. Na zande pro no ahene e ma se hie yo so man hene ibi aplikua ni. Ye me ne mo edwudwe. Ye mkrati se chebo ye se hie man. Ya mane on ya mamre osi otio. Kisa pin wo bra aya ne ye wurafi. Hiati yo ma ye mkrati ya bobo aye no. Na ozese ye wurafi ya mane Ghana ya mamre bo ye nam creating. Ebiara na de konzandrenu ekwanwora ekongran ebasehie konzema ekosirenu a man biala olaye amamre ehenati ye PAG TV fo ba ba nche be pa che be bobo mkure tinu na be fa be ko PAG TV na ebiara onia na enwu che wokura mane sortio ehise kuro kuso mane sortio ni mkure tin che boye na na mo ha che se ma wura fi wokura hina awenya emini dwanu ni yeso ye wura mvi na yenwu che ye ya fra hire ye ngola amo ne ngola amo so be nyi a mba nche ya mane ne ya mamre ye he timisre esaifo che mama yem create ye ne PAG TV ye ne abra e ko mamre bo ye la yewu hia ya mamre bia ma obra ne wahye wayeda na na mo ba hye bo ba sesen bia mu ndandu banyi na mo be sesen na be nche bo ye okofa se be kafra mo kara ko Ghana man oni wi asim create me dem create bas. We are the pride of Africa. We give you all that you PAG TV. PAG TV, pride of Africa. PAG TV, pride of Africa. Best news and entertainment, culture and sports. Give this hour and documentary. And documentary.
pride of Africa.